ono adi ne dwuma obɔ ne bra ne fie no ye mfihia no aduasansia 36 years ye nua be menso wa ya japade e wa asase no so a da ne da wodi ho akɔnea ba bosumi a ewo mi ne da to sudu enso da ya wada nwumre na ye nua be mai wɔkɔ afuom na wɔkɔ afuom a ɔse wɔ nafo no mu ana ohu sɛ kuroma no ebi abafuom ho a ɔmobɔ ne ntrene sɛ wanyai asase no so adwuma wi a ɔmo abɛgye ne nkwa firi nsam na mena asɛm no siye no sompansa ntwerɛfo ye bɔ anan ɛkɔ Nkuransa municipal ɛyɛ commander ho ASP Osajekum ho na commander ASP Osajekum kyerɛmu a enya de asesia no de asie no obetumi aka ho biribi ɛwɔ mframam na emo nkɔmɔtwetwe a wɔne yɛ twetwe no wɔkyerɛmu sɛ yɛnua bɛma John Doe ɛba ne ho ya wada no na wɔde asɛm bi sɛ yi ɛbɛto ɔmonim sɛ wakɔ na asase no so wɔ bonkuru hɔ na wɔkɔ yɛ no papa bi aba hɔ sɛ wanya asase no so adwuma yɛ a wɔbɛgye no kwade afiri ne nsam enti babɔfo mmoa no wɔma ne team petrol team no ɛkɔ kuro ni mu bɛyɛ anadwo nondu ya wada no mokɔ yɛ no na kyɛ sɛ ɔmo yɛ bia ɔmo ntimi ehunu papa woni apoten a wɔbɔ yɛ nua bɛma John Doe yi entrene ɛno na nam so a ASP kyerɛmu a ɔmamrante no petrol team no ɛsɔ ɔmo akyi bɔ ɔmo ntimi ankyere wɔ bia enti fiada no anopa bɛyɛ no wɔtwe ɛna ASP kyerɛmu a John Doe ne ba no office efiada no bɛyɛ no wɔtwa no pa no wɔtwe enti ɔbɛyɛ no wɔkyerɛ sɛ ASP mebɛsa mekɔ afuom hɔ ɛma ASP kyerɛmu sɛ menkɔ na de waka no me ne memranteɛ no yɛbɛboa yɛ ho sɛ de bɛyɛ a yɛbɛtumi akɔkoro nso na de wɔbɔ wɔn trene no yɛbɛtumi mmerɛm no yakɔ akɔfa no ɛno na ASP kyerɛmu a John Doe yi firi no office pe osi fam no ɔbɛtia ne sɛ wakɔ afuom hɔ enti ASP kyerɛmu a ɛne phone ɔwan sɛ John Doe ɛfrɛ no enti wɔfa akɔ no te sɛ John Doe ɔkasa ho hare so ASP nkrɔfo na bam so na sɛ hina wɔ nkrɔfo na ba wo so ɛhɔ no wante ne nka biem ɛna akɔ no kateyɛ enti ASP ɔkyerɛmu ma ne mranteɛ no ɛbɔ anan ɛfa akakɔ bonkuru hɔ to ɔmokɔ afom hɔ no na kyɛ sɛ yenua bɛmɛ John Doe yi wɔda hɔ pa ka kyɛ sɛ wayɛ nyame adua na ASP nkɔmɔtwetwe no wɔkyerɛ sɛ saa mmerɛ die wɔn gu so aposifo ani abere ɔmo yɛ nhwehwɛmu na ɔmo akɔkoro no so bonkuru hɔ anoma kura ni kuro ni mu wo bia to pia fagyan ɔmo gu so ɔmo yɛ nhwehwɛmu sɛ ɔmo betumi akyere obi saa mmerɛ die ɔmo nya ɛnkyere wo bia wo kuro mu a ɔmo nyina adwane a kuro ni mu di anoma kura eni wɔ kuro ni mu ayɛ din to ɔmo nte na ayɛ ɔmo gu so a